Apawule yɛ bosom bi a ɔfiri Anwona. Woduru hɔ a, kuro bi wɔ hɔ yɛfrɛ hɔ Tayingbe. Tayingbe. Tayingbe no, me papa kɔwaree wɔ hɔ. Ɔwaree maame anwonani bi. Maame no na ɛde Apawule baeɛ. Maame no ne me papa kɔtenaa Dwoso. Ɛna ɛka tete Dwosohene ne yɛfrɛ no Nana Afriyie. Wɔno na ɛmaa me papa asase wɔ Krapa. Suro Wiase TV, Woansuro wiase a na kyerɛ sɛ wonyini nkyɛ nti sɛ ebia wowɔ history bi anaasɛ story bi na wopɛ sɛ wo ne yɛkyɛ na ɛhu deɛ a, fa yɛn number no wɔ screen no ase. Yɛne yɛn maame ahyia yɛba bɛdi bosom kɛseɛ bi ho nkɔmmɔ a yɛfrɛ no Apawule. Nana sɛ ɛyɛ saa? Apawule. Apawule. Ofiri northern part a na yɛ. Ɔyɛ nwonani. Ah, yo. Na kyerɛ sɛ yɛne mɔmi ba bɛdi ne ho nkɔmmɔ, yɛbɛ ne ho abakɔsɛm. Baabi a ofiri pɔtee a ɔde dom ara de bɛpie Asanteman mu no, yɛba bɛdi ne ho nkɔmmɔ. Na ɔno nso abusua te sɛn? Yɛbɛdi ne nyinaa ho nkɔmmɔ. Ka me ho nneɛma mɔmi akɔ aba. Mɔmi mpakyɛ ɔde te sɛn? Ame adaworo ne agyanom adom nti. Yɛda Nyankopɔn ne nananom ase. Yɛrebɛdi bosom apahule ho nkɔmmɔ. Na ɛho mpanin nsɛm kakra a wonim no, yɛsrɛ sɛ wobɛda no adi de akyerɛ yɛn. Apahule, yɛkasa sisi a, woma yɛhu sɛ ɔyɛ anwonani. Wada ama, ɔfiri hefa na ɔde bɛpue ha? Apahule yɛ bosom bi a ɔfiri Anwona. Anwonaman mu no, yɛfrɛ woduru hɔ a, kuro bi wɔ hɔ yɛfrɛ hɔ Tayingbe. Tayingbe. Woduru hɔ a, seven miles away. Tayingbe no, me papa kɔwaree wɔ hɔ. Ɔwaree maame anwonani bi. Maame no na ɛde Apawule baeɛ. Nti ɔwaree no no, maame no kɔm, me papa nso kɔm. Nti na ɔne no san abɔdamfoɔ yare. Nti Apawule no, ɔde wɔn kɔtenaa Adwo so, Krapa. Ɛhɔ na na wɔsa yareɛ no. Nti Apawule no yɛ bosom bi a na yɛma no aduane. Ɔno time biara no, wobɛwura abosomdan no, ɔte dan no ano. Ei. Ɔnkɔ dɛm. Ɔbɔ dan no anim sei. Ade osuro dan no mu ana? Ɔnsuro dan no. Ɔno ɔyɛ sumanbrafoɔ a deɛ ɛwɔ dan mu no ebia na deɛ ɛwɔ akyire no na ɔde bi ma no. Ɛso ɔdi mako. Wonoa fufuo wie a wobɛdi no a, wagu so awie no, wotwa wie a na ade ato so. Gyabunu. Ɔne akule da. Sɛ aduane bi a bɛdi bi ama no bi obɛdi. Deɛ hia ne sɛ wode ato so. Nti wode di. Nti maame no ne me papa kɔtena adwo so. Ɛna wɔn dwosohene ɛka tete dwosohene ne yɛfrɛ no Nana Afriyie. Wɔno ɛna maa me papa asase wɔ Krapa. Nti duru mpɛmpɛnsuo bi koraa ma ɛhɔ no bosom no faa hɔ. A na asase mɛfa no sɛ asase bɛyɛ one acre sɛ yi a ɛbɛboro saa koraa ne akyire. Wɔn sisii dan wɔ so a na wɔn sa abɔdamfoɔ no yareɛ. Nti saa Apawule no ɛna na wɔn de no te hɔ. Wɔn yɛ adwuma nti me papa ɛba Benin ha a papa kurom no Benin nti ɔba a na maame no wɔ hɔ. Na ɔno nso yɛ adwuma wɔ hɔ. Nti sɛ abɔdamfoɔ no bi ba, ebi wɔ ha na yɛde no bɛbrɛ no a, na ɔno wɔ ha yɛ adwuma na maame no nso wɔ hɔ yɛ adwuma. Nti wɔn tena hɔ ara mfe dodoɔ. Maame no yɛ panin. Na afei akɔba sɛ ne kurom Tangbe no, wɔn na ɛyɛ fie panin. Nti ɛyɛ sɛ ɔkɔ ne kurom. Nti Tangbe no, ɛyɛ kuro na saa yɛ bosom? Kuro no na yɛfrɛ no Tangbe. Na bosom no a ɛwɔ fie mu no, ne yɛfrɛ no Apawule no. Mate ase. So nti saa na wɔde no yɛ adwuma. Wɔde no sa yareɛ, abɔdamfoɔ yareɛ. Ɛnneɛ woba a 7 days, woda mo ate afiri w'ani so. Wobɛtumi akɔ. Obi wɔ hɔnom a, ɔba a na wasi dan. Nti dwo so hɔ, wɔkyekyere kɛseɛ trapa hɔ. Nti berɛ a ɛbaa sɛ ɛhɔ to kuro no, ɛna ɔhene no ɛsoma me ɛbɛfa me papa. Saa asase no a papa bɛtena soɔ no, wo na obɛtwa ama wo a, wosi dan no duru sɛ yɛabɛkɔ no, na obi wɔ hɔ wɔ sɛ me na me fie no no. Woante ase a, ɔkɔ ne dan no bu agu. Nti ɛbɛma a ɔhene no ani bere na onim baabi a me papa obɛnya no. Na na me papa wɔ faase baako na ɔwɔ cars wɔ Kumase. Na wɔfrɛ no aban denden. Na ne din ankasa de Kwame no. Na papa no ne no te. Nti papa no na ehuu papa no sɛ ɛsɛ ɔbɛfa papa de ne ba na ɔbɛyi mmusuo no na ɔyi n'abosom no na wɔnya kwan kyerɛ kuro no mu. Seesei papa no baabi a na ɔteɛ no wabɛda ne kuro. Nti maa papa no bɛfaa me papa. Ɔka kyerɛ no sɛ ɔnkɔka nkyerɛ ɔhene no sɛ wɔne ne mpanimfoɔ mmra na wɔnyɛ ho amammerɛ ansa na wɔakɔ. Nti wɔba bɛyɛɛ ho amammerɛ nyinaa. Nti berɛ a wɔyɛɛ amammerɛ wieeɛ no a wɔkɔeɛ no, na wɔkɔyii bosom no firi hɔ na wɔde no baeɛ. Nti wɔkɔyii no firi hɔ baeɛ no, abosomdan si hɔ dada. Obi a ɔfiri abɔnten ba sɛ ɔntumi mfa ne nwura mu. Nti na ɛsɛ sɛ wɔde no si dan no ano. Ɛna ɛhɔ nso yɛ fitwahyia kɛseɛ. Nti ne dan a bosom dan no sei na ɔbɔɔ ne dan na ɔde no tenaa mu. Ɔde no tenaa so wɔ hɔ. Nti hɔ na na ɔno wɔ a wɔde no yɛ adwuma. Nti time biara wɔn deɛ n'adwuma a wɔyɛ ara ne sɛ bɔdani ba a wɔbɛtra no seesei bɔdani wɔabɔ dam sɛ deɛ odu hɔ a wɔka kyerɛ wo sɛ tena ase bɛtena ase. Tena ase ma ɔno nko ara na wakyekyere wo na wama wo aduro. Wɔma wo aduro no anom wie a wobɛda bɛnya no na w'ani so ate wo. Afei na ɔne wo bɛdi nkɔmmɔ abusa wo deɛ ɛha wo biara. Bi wɔ hɔ no ɔne no kasa a na ɛwɔ mu a na kasa no nsesa na wɔma no nnuro na wɔma no nnuro nti 7 days time no na nipa korɔ adwene mu ada hɔ na wɔn ada ase na wɔn kɔ. Nti saa na na wɔyɛ saa. Nti Pawule no ɔno n'adwuma a ɔtaa yɛ paa yɛ ɔbɛsa abɔdamfoɔ yare no. Ɔno deɛ n'adwuma kɛseɛ no no. Wɔn deɛ wɔsɛ ɔba deɛ a seesei a sɛ yɛatena ha ɛna wɔreba seesei a sɛ ɔbɛtena ase a bɔdani biara ne bɛbɛ bi ɔbɛsa ne yareɛ. Ɔno ɛba a ɔba a ɔbɛkyerɛ sɛ aduro wei ne aduro wei na momfa ma no. Nti nnuro no deɛ me me nua di n'akyi sɛ wɔnim nnuro no nyinaa. Na me deɛ me me deɛ ayɛ a meduru baabi a na mehunu nyansa a medwaneeɛ no mantena ase bio. Mayɛ sɛ mekɔ baabi a sɛ yɛsɛ bɔdani wɔ amoa ase a me ne me papa ɛkɔ yɛkɔhwɛ no. Sɛ nka nnɛ yɛbɛba Kwabena a Kwabena no bɛduru a ɛyɛ fiada na yɛbɛsi mu. Because yɛntumi ntwa nkrane. Nti sɛ yɛsi mu ayi Memeneda anaa Kwasiada na yɛkɔto nkrane no yɛbɛka kwan mu. Saa time nso yɛfiri akuraa hɔ ba Benin a yɛnam fam. Kaa ni hɔ na wɔafo na wonya obi moto na watena so. Nti yɛnam fam na ɔbaa aberewa bi ɔhyɛ m'akyi na yɛba. Nti yɛduru kwan mu a na mayi no. Sɛ ha na yɛbɛda na mayi no ato me nan so. Nti saa nso sɛ adeɛ na yɛbɛyɛ a na yɛde asɛ hɔ. Nti yɛde adeɛ sɛ hɔ a na mayi no ato so na meda ne nkyɛn. Saa kɔsi sɛ yɛbɛsɔre na yɛakɔhwɛ sɛ mmoa no atwam. Wɔtwam a na yɛasɔre. Nti sɛ kɔm de yɛn na yɛn nsuo sa a ebi a dɔkono yɛkɔ asikyire dɔkono na yɛde kɔ na egu bag mu. Nti yɛduru kwan mu na kɔm de yɛn a na yɛde bi na yɛanom nsuo. Sɛ yɛn nsuo sa a ebi a na yɛduru obi akuraase na kube wɔ hɔ na yɛasrɛ no na wate kube no bi ama yɛn. Yɛnni ankaa, yɛnni bɔɔfrɛ. Adɛn nti a? Wɔn akyi. Nti time biara no yɛde saa na yɛaba na yɛabɛsom. Yɛbɛsom fiada no wie a ɛfiri Wukuada ɛkɔ Na no mo asi mu. yɛbɛsom a ɛbɛsom Benada. Nti fiada na yɛanante abɛduru no Dwoada. Mo agye mo ahome. Agye ahome nti Benada no Dwoada no anadwo no soma no wɔmma anɔpa. Wɔbɛba ahomakye. Wɔba ahomakye a saa Ahomakye a ade bɛkye Wukuada no. adeɛ bɛkye Benada no. Benada no. Saa time no wɔsi fam a benim kurom wɔkuta ne pea na wɔteɛ mu abɔnten. Deɛ asie biara no kɔ ahemfie na ɔkɔka kyerɛ ɔhene. Ofiri hɔ a na ɔba fie. Afei na ɔbɛhome na soma no ɛbɛkɔ na adwuma ɛwɔ hɔ no watena ase na wayɛ. Wɔyɛ wie a na Wukuada anɔpa no na yɛasi mu na yɛsɛ yɛkɔ. Aberewa tia deɛ time biara yɛkɔ a ɔka yɛn ho. Ɔno nso ɔne apawura nenam. Nti apawura no na yɛde no yɛ adwuma. Na me papa wɔ suma bi yɛfrɛ no Akan. Akan. Ɛwɔ wei hɔ. Saa suma no wɔdi ɛyɛ six flower. Sɛ woba a na wɔwu asi wo so sɛ deɛn na wowu a six flower no wɔ mu de sɔ wɔ pampam sei a wode nsa fa hɔ sei a na ate kɔ. Yɛmfa ngu yɛn hwenem, yɛmfa nsɔ, yɛmfa nyɛ hwee. Ɔde ka wo tirim, ɔpampam sei, na ɔde bi afa ɔso akyi na ɔhena no sei. Ɛno ano na ɔwu no. Na Nti ɛba saa na wɔyi w'apampam hɔ no anaa? Ɔyi sɛ ɔyi wɔte hɔ yi na n'apampam hɔ na ɔde gu hɔ a na ɔde ne nsa atwitwi so saa sɛ yɛ aduro no bɛwura mu. Ɛno ano sɛ yɛ a wode hu sɛ wode gu a ɛbɛtumi asiane. But ɔde gu hɔ a na ɔde nsa na asɔ so saa na ɛkɔ. Nti kɔ a na owuo no ate kɔ. Yɛate ase. Mɔmi apawure. Na aduro nso ɔde ma wɔ na ɔde ama wo. Nti apawure no deɛ n'adwuma kɛse a wɔtumi yɛ ɛyɛ abɔdamfoɔ na ɔsɛ wɔn yareɛ. Ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Apawure no wɔyɛ bɛrima. Wɔsi fam a ne dressing nyinaa yɛ bɛrima. Ɔnyɛ baa. Mummy yɛnhwɛ adeɛ, sɛ suman bi si fam a, ɔwɔ n'afadeɛ a ɔfa. Sɛ memfa no sɛ dɔsɔ a, sɛ powder a, sɛ hyire a, sɛ aburo a, sɛ mmɔtɔn nso a, barima panin brokuni, ɔba yɛhu sɛ ɔsa ne ti na ɔde agu n'ani ase. Apawure deɛ no yɛ dɛn? Apawure no, wɔbɔ hyire. Ɔbɔ hyire. Ɔno ne hyire no, de twa n'ani ase. So de twa n'ani ase. Na deɛ aka no, wabɔ no mmɔtoɔ mu. Na watu deɛ aka agu no. Na ɔyɛ n'adwuma. Yɛnhwɛ n'afadeɛ, n'ataareɛ, ɛfa ne hyɛ. Ɔhyɛ ataare fufuo, ɔhyɛ batakari fufuo. Ɔhyɛ batakari fufuo, ne nika yɛ fufuo. Nti ɔno ne dɔsɔɔ no, yɛmpam dɔsɔɔ wei bi ma no. Yɛde nwira na ɛpam ne dɔsɔɔ. Saa no wode bɛfira no anaa? Ɔba na ɔde fira. Woyɛ a, wobɛpam no, wopam a na watwa bi agu so te sɛ deɛ wapam dɔsɔ no. Na wɔde adeɛ abɔ mu na wakyekyere. Nti ɛno no bɔ ne mu na ne batakari gu so. Esiane sɛ wɔbɔ no pɔ a ebia ɛbɛsane no nti, na yɛayɛ no saa. Nti saa a, anka yɛyɛ no te sɛ deɛ suma ba a, ɔboɔ ba a, yɛde ntoma bɔ ne mu a, Yɛde dɔ so na ɛgu ɛbɔ so. soɔ no. Ah, saa na ɛteɛ. Nti wei no ɔhyɛ a, na ɔde ayi no agu so. Saa na ɔteɛ. Okay. Yɛnhwɛ abosom no bi wɔ hɔ a. Adeɛ no bɔ me no anaa ɔhe? Ɛbɔ wo. Ayo. Abosom no bi wɔ hɔ a, wɔba mo sɛ o, Ebia yɛn ahoboa yɛ sei, yɛn ahoboa yɛ sei, yɛn ahoboa yɛ sei. Apabili aka ne deɛ akyerɛ wo? Wɔnka. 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 Ɛfiri sɛ wo papa ne yere ne wo papa de baa ahanom sei na ɔwuiɛ no, ɛyɛ maame no ara na ɛyɛɛ gyinaeɛ no wɔ ha anaasɛ mokɔkɔyɛ amammerɛ wɔ hɔ? Maame no na ɛyɛɛ biribiara wɔ ha maa me papa. Me papa kɔɔ hɔ ɛne wɔn kɔtena ase kɔ amanaman nsuo no mu ɛne wɔn kɔtena ase ɛne ɔyɛ ho biribiara ɔde maa no ɛna ɔde hyɛɛ ne nsa nti. Nyabatiri no mfa nsuo ni mbra. Aka fi. Nti ɔno no, maame no yɛ ho amammerɛ nyinaa de maa no. Na ɔde no kɔɔ fie hɔ. Na berɛ a bosom no baa akwadaa yi so no, ɛna wɔn nyinaa ba. Nti mekɔe, mekɔka kyerɛɛ wɔn. Nti pente kɔmfoɔ, ne papa bɛwuo no, Na mekɔɔ ne hɔ na ɔse o, Olumaa no yareɛ no, ɔntumi nwu nsa. Nti biribi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara no, menyɛ ma no. Saa tam na meyɛ ɔbaa a mebu me nsa. Ɛna mebusaa no sɛ, bu me nsa? Ɔsɛ nyɛ hwee. Baa mebu me nsa a, mentumi nkɔ hɔ. Bɛte sɛ memu me nsa na da bɔne duru a, nsa ne adeade no deɛ, mɛtumi agu ama no. Tumi ayɛ biribiara de ama no. Nti na meyɛ ma no saa kɔsii sɛ ɔyɛɛ mmerɛ a na me nso mawo foforɔ nti mentumi nkɔ hɔ. Nti na ɛsɛ sɛ mede no bɛtena ha na megyaa abosom no hɔ na mede no baeɛ nti na kawa bi da ne nan. Na ɛyɛ bosom no kawa. Bosom no na ɛde blɛɛ no? Ɔno no bosom no ne mu no ne kawa no no nti ne da ne nan. Nti ɛno deɛ ɔwuiɛ no na mekɔtɔɔ ɛho akokɔ. Na wɔyɛɛ amammerɛ na ɛworɔeɛ na abusuafoɔ no de kɔeɛ. Na akɔm nkaa me ba no. Nti biribi a na ɛwɔ ne ho biara mede maa wɔn. Abusua no. Nti berɛ a ɛbaa sɛ akɔm no kaa akwadaa no, na abosom no nyinaa di akyire aba. sɛ mayɛ wɔn papa. Na na ɔda hɔ no, ɔbɛwu no anadwo biara na sum a ne ba. Na wɔn ba wɔn yɛ wɔn ɔma meyɛ me nsa sɛ ya. Ɔde asi me nsam. Nti na mabusa no papa na adɛn? Ɔse me wu a bɛbrɛ na ɛyɛ me ya. Nti menya yɛ a mese papa memmerɛ wɔse wobɛbrɛ no ataa. Adwuma no ɛden wontumi mese papa ɛnyɛ den mɛyɛ ama wo wɔse mate. Na menim sɛ akɔm bɛka mba no. Nka meka kyerɛ no sɛ mentumi. Nka mɛka kyerɛ no. Sɛ na wonte ase. Na Ɔka na mente wonte ase. ase. Mummy yɛnhwɛ eh, wɔ abere a na wo papa te aseɛ wodii n'akyi ara for so many years. Ɛdɛn na ɔgyee wo ansa na ɔrehohoro nsam sɛ wobɛtumi agu nsa, wobɛtumi atwa aboa? Me papa, ɛberɛ a na mesua no a na me ne no nam no, time biara na ɔhyɛ aduro ma yɛdware. Nti no biribiara na ɔyɛ ma yɛn. Nti sɛ me, sɛ mɛkɔ akɔgu nsa ama no a, ɔno ayɛ ho amammerɛ nyinaa. Nti biribiara nkyerɛ sɛ meyɛ a ɛnyɛ yie. Ɛsɛ meyɛ. Sɛ mebɛyɛ koraa nni hɔ a, mɛtumi afa nsa agu so maa no so. Sɛ ɔmo nim wo. Ɛwɔ ɛberɛ a biribiara nsie. Ɔmo nim wo nti a. Ae. Bi wɔ hɔ koraa sɛ mewɔ hɔnom a, asɛm bi wɔ hɔ a meka kyerɛ no a, ɛyɛ a na ɛyɛ no nwanwa. Ne nyinaa wɔn bɛyi daa no adi kyerɛ me. Na maka kyerɛ no sɛ sei na wɔn aka kyerɛ me. Ɛno yɛ sɛ wada anaasɛ wote hɔ a. Mada no na wɔn aba daeɛso mu na wɔn abɛka kyerɛ me sɛ wei ne wei ne wei ɛna ɛba, wei na asie, wei na asie. Mefrɛ wei na meka kyerɛ no sɛ maame mese me mese deɛ asie ni nti mo deɛ monkɔ. Mmɔ wo nua no amanneɛ bɛsi. Ɔkɔbaa na ɔbɛka kyerɛ me sɛ maame wokɔɔ hɔ na mese me ne wo nenam. Mewɔ ha na wɔn abɛka kyerɛ me. Deɛ moyɛ wɔ hɔ nyinaa wɔn abɛbɔ mo amanneɛ. Deɛ ɛtwa yie ne deɛ ɛntwa yie nyinaa wɔn abɛka kyerɛ me. Nti me deɛ sɛ na ɛsɛ bosom ka me a nka ɛbɛka me but na bosom nka me. Nti. Nti mɔmi sɛ ɛɛ ɛmfa ne sɛ sɛ nana esi pi sɛ ebi asam ka o wagya akɔma a apɛhuri ɛsɛ sɛ mode no kɔ ne kurom anaasɛ. Ah, sɛ yɛn deɛ ha no deɛ ɔno ara na ɛbaeɛ. Nti wo nso so wɔn nso so nyɛ wɔn na akɔtuu wɔn. Me papa deɛ ɔno na kɔfa baeɛ. Nti sɛ wɔn papa so wagya akɔ mu obɛtumi de akɔ. Baa wo nkɔfa abosom. Tuma no na abɛka wo. Nti wontumi nnyae. Wate aseɛ? Sɛ sɛ wɔte wei, ne bosom gyae bɛyɛ den. Ogyae deɛ na ogyae kɔbɔ dam. Ɛnyɛ obi na ayɛ no biribi, na yɛ ɔno ara na suman ne ko no. Because sesei no, sɛ wɔn kyerɛ wo sɛ yɛ wei yɛ wei no wanyɛ, na so wobɛgya akɔm no a, ada so wɔbɛku anaa wɔbɛbɔ wo dam. Wɔn ara na ɛnante baeɛ. Suman a meka sɛ ɛbɔ dam wɔ kakraka yi, wɔn ara na ɛkyerɛ wɔ ɛna wɔn kwan akyi no. Kɔkɔfa bra wɔ sɛ menkɔ, ade akye, wasɔre adidi na wadware na wasan akɔda. Na wɔn san bɛtoa wo sɛ deɛ na ɛda hɔ na yɛsɛ kɔfa bra no. Asoɔden bɛn a kɔkɔfa bra. Na ɔno akɔfa de baeɛ. Ɔkɔɛ ne twane bɔɔ. Mentwa me maame ano koraa. Me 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 bɛrɛ menim tuo to paa o. Ayɛ ha yɛ ɔda ana? Ah! Bisa ekuro mu nyina obi agbana kuro yi kuro obi anim. Me mesua na meyɛ akora bɔne. Eti me abosom no bɛka me deɛ na menim sɛ ebia na ɛyɛ yareɛ bi na na ɛreto me deɛ. Because me fa man bi wɔ agorɔ fɛn na na kwaku ama wɔ hɔ sɛsi a kɔfa ne tuo saa time kora na me wɔ bɛɛ me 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 bɛɛ 50 na wɔ pieces na me wɔ pieces fa man ne tuo sɛ me de kɔ wura mu na me kɔ nsuo bi wɔ yɛfɛ no kontonkanta me nam hɔ nom anadwo na me de tɔɔkye abɔ mo ma so na me nam kɔ ahayo me nam hɔ saa me to kanea na ne gya bi bɔ edua no ɛyɛ bese ne mpampuro me Paa saa mpampuro so nkrampan me me wɔ bia me na mahu no bi sɛ ɛwɔ dua no so sei. Pampuro so nkrampan na ɛno efu nkrampan. Ah nkrampan pa ne si pampuro so. Nti ah me deɛ me sɛ me nim ade korɔ. Ti me to tɔɔkye na gya no na asɛ deɛ ɛɛporo gu sei no. Ɛno yɛ ɔmo sɛ ɛnyɛ o. Ɔde tiɛ ma tuo no so na pee na adum. Na me me young boy am kɔma sesa mo ba no bɛyɛ 30 ne gu mbotom. Pee na adum. Second na saa so na apuru gu. Afei mehu ade kora na nsuo no so mewɔ nsuo no ti nsuo no ti sei. Mm. Ti pee na edu pee na mekorɔ so nsuo no mu kɔ gyina ti. Ah, afei ma yɛ ayɛ na pee na nsuo bio ɛna megyina hɔ aa. Mefaa sɛ ya mesa tuu m'ani sɛ na ɛhɔ na na nkrampan no first one na ɔwɔ bese so. Nti hwɛ na ɛkɔsi mpampuro no so na mesɛ gyina hɔ na pee din. Ɛde start na aka sɛ nam ana? Sɛ me deɛ deɛ ɛyɛ no deɛ na me ma kɔ na me deɛ mehu biara sɛ gya no deɛ nyɛ ma gya nko sɛ ɔhwim ah ɛna pee na din nti na mekaa sɛ meku no kɔ aseɛ ma ahu no. Mesan tu m'ani sɛ nti na menim sɛ wadwane na manhu no na wasan akɔsi ɛno so. Pee megyina hɔ to num ansa na edum. Edum yɛ no na ehu sɛ makum ade koro nti mekɔ ayi no ase. Ɛna mekɔ yɛ mpagya me ti na nka mpa wɔ pampuro no so. Meba yɛ mbɛduru fie na kyirikira mabubu. Mabubu flat. Me maame kɔfaa maa bi. Ɔse boko ɔse sɛ ɔse bɔ na bɛwɔ mpaneɛ no. Wɔn de pa ɔde paneɛ no si me wedeɛ no na abu. Ɔde si na abu. Ɔde si na abu. Ah, ɔse me dada me toilet me kɔ toilet na. Saa sɛ nyina na nka ho. Dabi sɛ me deɛ na menim deɛ menim akɔm biara mede akɔm no kɔ. Nti last minute na ɔmo ka kyerɛ sɛ dɛn? Sɛ saa time no mu a me ho wɔn bɛyɛ yɛ a me ho tɔɔ me na me kɔɔ school mu. Ɛno no wo nana ana? Wo nana na ɛsa wo yareɛ? Dabi dabi dabi. Ɛno de saa time na me nana awu. Na wo nana Na me nana awu. Nti asɛ ne week a na me ne ayi kɔbɔ me penti dan wɔ kurom ha. Me penti dan ma maame bi. Wosa yɛ painter? Dabi ɔte yɛ hɔ yɛ hɔ sisi. Ɛna ɔsɛ wabɛha dan nti ɔsrɛ me a me mɛgya no na ɔmɛsiesie nti mebae na me sɛ ɔma me penti ma no. Na mefiri sukuu mu na aba. Nti me penti dan no mu na hɔ na Meyɛɛ penti dan na wɔfrɛɛ ha sɛ me nana awu wɔ fie ɛna yɛbɛsene kɔe. Nti ne week ɛna mekɔfaa tuo no kɔɔ ewura mu a saa si nti mefiri hɔ no a me ho bɛtɔ me medi 3 days wɔ fam. Nti mesɔreeɛ no afei metumi kɔɔ sukuu no ɛna m'ani no so mewɔ mewɔ da hɔ a na sɛ deɛ ntentan ahyɛ da afiri abɛwura m'ani ni sei na m'ani no aka tare. Nti meposa ne sei saa na m'ani no asɔ te sɛ wei koraa de sɛ wei nyɛ kɔkɔɔ na m'ani no asɔ kɔɔ ah nti mekɔ fada hɔ a na wɔn de ayi wɔn sɛ sutama wɔn wɔ pharmacy bi wɔ na wɔn akɔ wɔn akɔ ma aduro bi ayɛ nɛtee bi na wɔn de afa m'ani no so na wɔn apagya m'ani na wɔn de afa aseɛ mɛda nkyɛn na m'ani no nyinaa atwa nkyɛn ɛno na yɛdeda kɛtɛ no so a kɔhwɛ fie wura baage na bosom ma no. Afei fada mo baeɛ a wɔn se sɛ ɛdeɛ ndeɛ na fada mo ne Romanfoɔ no senti ho ahoa senti ho ahoa no bɛgyina no wɔn bɔ mpa yɛ gu so na wɔn de gya tum wɔn de gya tum wɔn kɔɛ makɔ dan ne kɔyi di aba mbaa me bɛɛd no so afei deɛ bosom ne sɛ gu mbɛɛd no so ɛno ara ne ma wie yɛ no a wɔde bɛkɔ me Nti saa nkrampa no akɔtoo no tuo wɔ mpampuro so no Na ɛyɛ wo nana na eyi ne ho adi akyerɛ wo anaasɛ dɛn? Ɔno no, me papa no, ansa na akɔm bɛka no no, ɔno nso na ɔyɛ akwadaa bɔne sɛ mbɛn. Ɔno deɛ ne nkrampa ne fi abenkum. Nti na kyerɛ sɛ ɔmo deɛ deɛ wonya hu nkrampa nko ara deɛ a. Ɔno no deɛ wɔtoo asen na asen si so. Sɛ na yɛ motia. Na wɔtoo asen no taya. Na wɔfaa no ɔde hyɛ ne koba mu. Nti ɔno no saa tam na nana awu. Ɔno nso te Mampong ahemfie na ɔkɔɔ nwura mu. Nti ɔno kɔɔ nwura mu na ɔkɔhu nkampa na ɔtoeɛ no, na ne nana awu. Nti ɔfaa ase no hyɛɛ ne bɔtɔ mu no, ɔtee n'ani na ɔbɛnim runabout no so. Ɛhɔ na wɔn akyekyere, wɔn de nnonsɔdeɛ akyekyere ne nsa saa agu n'akyi, ɛna bɛmu so no. Na wɔn ɔnana no wɔn de no rekɔ asieɛ akɔsie. Ɛhɔ na ɔbɛpieeɛ. Nkwatia no deɛ wɔyɛ no no. Ah, nti wɔn bɛ wɔbɛduru bɛnim na baabi wɔ hɔ yɛayɛ hɔ run about. Wɔn du hɔ na na yɛdi funu no adu. Ɔso abɛ. Ɛda ne Ɛkyekyere ne kɔn nsa nsa gu gu n'akyi. n'akyi na yɛde bi ato n'ano sɛ gu ne ha na yɛkyekyere ne sɛ na gu n'akyi ɛna ɛso no. Nti abɛ no deɛ hwee mmom. Wɔde bɛpie hɔ no na wɔn regoro kɔ wɔn regoro kɔ asie na wɔde bɛpie hɔ no wɔn sɛ adeɛ yɛhwehwɛ ne yɛn nsa aka no. Somaa no de obi aba. Time wɔkɔtoo ɛyi no na motia na wɔyi no na wɔtoo no na wɔfaa no baeɛ. Firi wiase bɛsi saa bere nkrampa nsi abenkuo mu da ɔno nko ara na kɔhu bi. Nti wei no kɔhu no yɛ no na kyerɛ sɛ pampuro so. Medeɛ mekɔhu yi koraa deɛ wosɛ nansɛ ɛbaa sɛ yɛse pampuro so nkrampa aborɔfo totɔ. Saa mente da. Tɔ speed bi a mede duru hɔ. Kɔɔ nso wɔanhu. Mekɔɔ nso manhu. Enti mɔmi, wo papa ne wɔ hwan so na ɛbɛkaa wo papa? Na ɔwɔ nana so. Ɔno ne nana. Ade no deɛ ɛwɔ fie. Kwame ne mu no, ɛwɔ wɔn fie, ɛwɔ wɔn fie bosom. Wɔn nananom na ɛkɔfa baeɛ. Yɛn nana yɛ kawa ɛda ne nan, ɛda ne nan benkum. Enti sisi a saa nkawa no wo nana wo papa nkawa no a woyɛ amammerɛ ma ɛyiiɛ a wode ma abusua no ɛda so wɔ hɔ? Ɛwɔ wɔn hɔ. Ɛwɔ abusuafoɔ no hɔ. A wɔn de yɛ adwuma. Sɛ ne soman no nka wɔ biara na baako yɛ sɛ ne papa soman aka no ɛna wabɛtena fie hɔ sɛ soman no na aka no na wɔnua no a me papa wuiɛ a yɛde no tena akonnwa so. Na na ɔnim sɛ sumaa no bɛka no ho. Anka no, akwadaa no na yɛde kawa no maa no. Ɛna ɔno nso ayɛ n'adwene sɛ ɔmfa mma onua no a ɔrekɔm no, na ɛnyɛ ɔnana bosom no na aka no. Sɛ ɔno na yɛde no si akonnwa so na anka no na abɛka wɔ nkyɛn deɛ a, ɔno na ɛmfa mma. Ɔno nso, ɔno ne maame ba. Ne maame ba. Anuanom paa. Nso ɔso ɔmfa mma no. Wɔn ayɛ no yeram. Wɔato no soro ato no fam, ɔso ɔmfa mma wɔn. Na sɛ nnɛ koraa akɔm ayɛfoɔ, wopɛ bosom a wokɔtu. Waha, saa bosom no, wontumi ntu. Dabi, sɛ ebia ɔno ɛnka ni, wobɛtumi a w'ani gye ho Otu a yi. ɛnyɛ yie, otu a wontumi mfa kawa no nto ne nan. Dabi, sɛ at least no wobɛkɔ akɔpɛ foforɔ na wa watena Na w'adeɛ kawa mu. no nso ɔbɛyɛ no dɛn? Na ɔ saa hɔ no na wagya ama ne nua no because. Sɛ ne nua no nso so ne papa fie bosom na aka no. Ɛnna ayɛ ka. Nti ɔno nkɔtena ne papa fie no nkɔm na ne bosom nsi ne hɔ. Abusuafoɔ. Sɛdeɛ nka bosom no kaa no no a, ɔbɛtumi atena ase na ɔne no ayɛ adwuma anya sika no, ɛna ɔpamo no afiri ne nkyɛn. Na sumaa no nka obiara bio. So ate aseɛ? Nti sɛ sumaa no nka obiara deɛ, ɔmfa mma obiara. Nti sɛ abosom no, wɔn adwane o. Wɔn kɔ. Wɔn adwane afiri hɔ. Na kyerɛ sɛ abusua ɛyɛ bosom apɛhule na yɛredi ne ho nkɔmmɔ. Yɛne Maataa, ɔno na ɛdi ne papa akyi wɔ aberɛ a na ne papa akɔ mu. Ɛkwan a ne papa kɔfa faa so a Apahule bɛduruu Asanteman mu no na watumi akyerɛ yɛn ne nyinaa. Ne yɛba abɛsɔre so. Na yɛne maame dii nkɔmmɔ mmerɛ bi no, na nkurɔfoɔ reka sɛ nti obi wɔ hɔ a ɔkɔ ha yɔ, ɔbɛkɔ na ebi a gold gu yawa mu na ɛsi nsuo so. Ebi wɔ hɔ a na dabodabo ne ne mma redwale wɔ nsuo no mu ne ade. Ɔkɔfaa ayi hyɛnhyɛnhyɛn wɔ boɔ a yɛahata so yi a, yɛahata wɔ boɔ so yi a ɔyeraeɛ yi. Afotuo bɛn na wode bɛma wɔn a wɔkɔ ha yɔ a, obi wɔ hɔ sɛ wokɔpue so a fa, Ɛnyɛ wo hwee, wokɔpue so a, ɛnyɛ wɔn pɛ sɛ wɔde kyɛ wo nti na wɔayi akyerɛ wo nti wopue so a fa. Ɛdɛn asɛm na wɔka kyerɛ saa nkurɔfoɔ no na yɛmfa yɛn nkɔmmɔtwetweɛ no nyinaa mbra n'awieɛ? Maame. Yoo, meda ase. Deɛ mɛka akyerɛ wɔn ne sɛ, sɛ adeɛ no yɛ wo dea deɛ a, wofa a wobɛtumi de akɔ. Na mmom bia na wo tiri nyɛ te sɛ me deɛ yi, me mefaeɛ mayera. Nti saa tam no na me papa nte ase a, nka ebia mamma fie. So wahu? Nso me nso mantumi amfa amma fie. Mekɔsɔɔ mu no na mayera. Enti papa no na ɛte fie na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mayera nti sɛ yɛammɔ twene so a memma fie. Nti wɔbɔɔ twene so na mebaeɛ. Nti me me tiri na ɛyɛɛ yie na metumi baeɛ. Ɛna nkokɔ yi no na wɔn ɛfiri hɔnom no a papa no yɛɛ sɛ sɛ gu hɔnom a hwɛ a na yɛkɔ a yɛamma no. Ɛna wɔdane wɔn nkokɔ mma na wɔde wɔn bɛgu hɔ. Enti woduu hɔ na wɔreba a, na wɔpam wɔn. Wontumi nkyɛ no. Akokɔ ba no koraa hu sɛ ɔba, ɔde mmirika rekɔ ne maame hɔ. Ɛnna adan ne ho sɛ ɔbɛkye no a, ne maame nso, sɛ osuro sɛ ɔbɛsɔ wo. Nti na wo a wopam no sɛ yɛ a ɔne ne mma no bɛkɔ nkyɛn na wanya kwan aba. Enti afotu a mede bɛma obiara ne sɛ, wonim na wokɔfa na biribi si saa a, wɔn abusua no, wɔnhwɛ sɛ nipa no abɔ dam anaa nipa no ayera kwa. Wɔmfa akyire na wɔmmisa Na ebia na ɛyɛ suman na aka no, ebia na ɛyɛ nsuo na afa no akɔsie. Ɛba saa wɔde wo sie ara, mmerɛ pa mu no wɔyi wo tumi de wo ba. Wɔtumi fa nipa de no sie ebia bosome mmiɛnsa, bosome nsia. Wɔn mmerɛ n'abusua yɛ ayie no agye nsanbɔdeɛ. Wɔn de wɔn kɔ time biara. Na ayi nyina mpɔatoko kɔmfoɔ na wɔwɔ aburokyire na suma kaa no. Ɛwɔ aburokyire. Wɔanhu kwan a ɔfaa so ɔbaa Ghana. Me papa na ɛtetee no akɔm. Wɔn de no atu aba Ghana. Wɔn de no aba. Wɔwɔ aburokyire a ne abusuafoɔ nyinaa nim sɛ ɔwɔ aburokyire. Wɔtee n'ani no ɔwɔ Ghana ha. Nti sɛ obi ka sɛ ɛyɛ akɔmkan na aka no na ɔbɛpae a ɔbɛpae a. Akɔmkan aka wo a wontumi mpae. Agye sɛ ebia biribi rebɛyɛ wo na suma bi na waba wo so. Nti ɔno ɔba wo so a, deɛ obi rebɛyɛ wo no a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ wo no, na wabɛgyina mu sɛ ɔwɔ wo so. Nti wɔyɛ ho amammerɛ na ahotɔ wo a na ɔkɔ. Saa ne deɛ ɔbɛkɔ. Na sɛ suma paa sɛ aka wo, sɛ deɛ aka me bɛyi a ɔbɛware no, wei ne kɔ no na foforɔ ba. Wɔn dɔɔso. Baako mma. Wɔn nam apem. Nti no wei kɔ na wei ba. Gye sɛ ɔka sɛ ɔmpɛ wo. Na ɔpɛ wo sɛ ɔbɛware wo nko ara deɛ a. Wotwe mu ne bɛtene yɛ pɛ koraa. Ɔbɛware wo. Nti wonya adeɛ sɛ woyɛ ho hwee ɛbɛyɛ yie. Na obi wɔ hɔ nso a, na ebi a yareɛ bi na yɛde bɛma wo, na sum ara ne wɔ fie. Na wɔtwitwa agye wo. Ɛno deɛ saa no, wɔtumi bɛsi wo so sɛ naawɔtwe na wɔgyina wo so saa. Nti wɔhunu akyire na wɔyɛ wie a, na wɔakɔtena ase. Na wo nso woanya w'ahotɔ. Na sɛ ɛsɛ akɔm paa ka obi paa sɛ sum aka no, wankotu. Ɛnɛ mmaa mu wɔ otumi kotu bosom no. Edu baabi ɔsɛ mɛgya akɔm no. Ɛnde ɔbɛgyae. Na ɔde ne wura de akɔma no. Ɛno na bebree mfa nkɔ a na eku wɔn na ɛbɔ wɔn dam. Wo de fi ka no ɔmfa wo nkyɛ wo. Na maame bɛɛ mebusa wo asɛm. Akɔm paa yɛka sɛ akɔm a, akɔm a aka wo na wo akɔm na ɛka yɛ no. Ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ yɛhu no traa sei no. Nti wohu sɛ sɛ wobɛka last time meka kyerɛ wo sɛ sɛ me mekoduru akɔm ase na obi rekɔm a na mehwɛ no ɔwia na ne ho wesee na wɔde akɔtena ase no ɛyɛ a na mehu no sɛ menhunu mente aseɛ. Sɛ sisi a yɛse motumi srɛ nti ebia moasrɛ sɛ ebia ɔba a tumi no ɔde ba no wɔnte so ɔkɔ a ɔnkɔ gentle sɛ motumi srɛ. Sisi a mode srɛsrɛ saa katakata so. Ɛno me me ne obiara nyɛ adwene wɔ hɔ. Saa asɛm na woka me ne obiara nyɛ adwene. Bosom a sɛdeɛ obiara si ba no, wonyɛ no hwee na ayɛ yie. Because ɛte sɛ wo sɛ kwan a wofa so a wohyɛ w'ataare. Mentumi nka kyerɛ sɛ afei deɛ ataare no dane ne tiri fa hyɛ. Sɛ wɔse wɔreba wo so a, pem na wɔpem. Ebia na wɔba a wɔgyaa wo na ɛbɔ fam. Wate ase? Oh, ebia wɔba a wɔnom nsa dodo. Ebia owurowuro fa so. Mo, ɛno deɛ. Ɔkɔ te sɛ wɔde ne kɔn kɔwɔ hɔ ansa na. Ɛno deɛ, yɛ nipa tumi kasa kyerɛ. By n'ahoɔden na wɔde bɛtena wo mu no, wanya aba na wɔtena wo mu no a wɔkɔ no deɛ, wo nipa, you matter who you are, ɔsɛ wo body no, ɛyɛ mmerɛ. So wate ase? Borɔfo no aba. Ɔdabi no sɛ deɛ wanka nkyerɛ obi a, ɛwɔ sɛ ɔyɛ mmerɛ. Because me mehwɛ sɛ deɛ wɔboɔ si ba me so na ɔkɔ a, me body no si yɛ me no a. Oh, na ha na na kwaku kwaku di nsa kora ba. Kɔtere kɔ ebesi wa nsa na aba. Kɔtere kɔ ebesi nsa mpere nson. Ne ti bɛhwe dan mu no. So enti sɛ obi deɛ ba na Wɔte kɔ yɛ abɛn sɛ wɔnenam no mehu me menim nti ɛyɛ a na mehu no saa. Wonim sɛ woyɛ kɔmfoɔ ɛsɛ sɛ wohu. Dabi sɛ me deɛ me deɛ na menim obi sɛ mehyɛ obi mu. Wo deɛ na wonim sɛ ne nyina nyɛ nananom som. Ɛyɛ nananom som nti sɛ biribi nkɔ yie a na moayɛ abisa ne yɛhu oh wei deɛ nkɔ yie ma momfa nhyɛ mo ntoma mu na ɛnwowɔ mo. Bosom mu odu. Wate ase? Bosom, yɛka sɛ bosom a ne mu odu. Ɛnyɛ ade ketewa kankan ne soa bosom no koraa a yɛde si obi apampam no. Saa soa bosom no, because yɛde no asoa wo ɛna ɔtena wo so prɛko. Nti ne mu odu. Nana wohu asɛm a woka yi? Mehu sɛ obi so n'asu, meka sɛ mu aha. Hwɛ. Ɔde so a n'akyi amee o sɛ ne de ne bosomfoɔ afei ne kɔn nwera ei. Mɛma mo ebe mmerɛ bi mi sɛ saa kuro no wɔn starte sɛ wɔn yɛ wɔn afahyɛ no a mɛma mo akotwa no mo ahwɛ adeɛ afram bosom no ankasa bosom efrɛ no afram no pepɔ ase ɛba wɔn bɛyɛ afram amammerɛ no a esi dua ɛso nnipa no yɛtumi sa 20 line wɔ dua no ha ne yɛsa 20 line wɔ ha na mo agyina hɔ Wɔn yɛ amammerɛ no wie woso ɔdɔm no ara no ankasa na ɛde mo kɔ. Saa. Ɛhwɛ esi ɛda nipa 20 kɔn ho ɛda 20 kɔn ho. 40. Na sɛ ɛstate sɛ de mo kɔ a ɛtumi twe wɔn kɔ saa bosa no aboɔ mo bere twe na ɛtɛne baabi a wɔbɛtɛne ne ho afa bia hɔ na ɔde mo kɔ. Nti wobɛhu sɛ kuro no mfoɔ nkwadaa no amammerɛ no ɛda hɔ ne sɛ sɛ apɔnkye na ɛbɛtwa mu a woku no a mofa akɔwe nantwie na ɛbɛtwa mu a woku no afa akɔwe nti wɔn di kan bɔ dawuro saa 3 days. Ɔmo nya yi afra mu pie yi awoɔ a bɛkorɔ so no biara bɛ aboa bi a bɛkorɔ so bi ɔmo ku a efiri saa afra mu bosom no nti adɛn nti na esi dua no so no a e e control nipa almost 40 na wo nipa baako yɛ tam si wo tiri a wosɔre wie a wo so wɔ bɛrima wo deɛ wo na dabi mimi mehu ne saa nti na wɔka me sɛ bosom deɛ no mu odu o. Yoo nana yɛte yɛda wase ne nkyerɛkyerɛmu a wɔde ama mɔmi. Agyanom nhyira wo. Wɔmma wo kwa tenten na da ne da nyinaa yɛmmra mmɛto wo sei ara, ahoɔden mu. Yɛne wo mmɛtwetwe nkɔmmɔ, mmɛdi nananom ho nkɔmmɔ sei ara. Ahwɛfoɔ, gya w'adwenkyerɛ fa gu hɔ ma yɛ. Deɛ wonte aseɛ biara no, na wafa nana namba no. Wofrɛ no a, ɔbɛkyerɛ mu de akyerɛ wo. Sɛ mɔmee nso na wopɛ sɛ wɔnkyerɛ biribi ani so, mfa nkyerɛ bi a apahuli abɛka wo a, Wofrɛ a obetumi akyerɛ mu akyerɛ wo. Ɛnka wo amma sa mɛnka sɛ aka wo. Sisi a deɛ mo yɛ ayɛ saa ama no ayɛ saa ɛnka wo ɔsɛ aka wo. Mekɔtena maa bi nkyɛn wɔ adwira. Yɛfrɛ no Tamu. Mekɔtena ne nkyɛn wɔ adwira. Na Tamu na me ne no akɔ baabi. Yɛwɔ afahyɛ no ase saa afei. Ayɛ wɔ ebesi obi atem kai kai nipa no ofiri kuro yi aso bi pua yɛte kai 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 hmm. Ɛna yɛhwɛ nipa no wɔ wiaba no wɔ wiaba no wɔ ba baabi a me ne ɛtaa mu te no na ɔba no ɔba no ɔba m'anim na ɔbɛkoto ne tiri apem mprɛnsa ma hwɛ n'anim din ɛna Mibisaa sɛ, Na bosom na bosom bɛn na aba? Ɔsɛ frɛ me Tem. Nana Kwabena Tem. Nana Kwabena Tem. Wode asɛm wei. Ɔsɛ ɔsɛ nana ɔka. Mɛnsa mɛnsa na na ɔwɔ ano na Tem akɔla mɛnsa. Deɛ wawu no ɔno yɛse sɛ ne nua o sɛ ne deɛ no. Ɔgɛ lady bi wɔ akyire adeɛ a ne yɛfa kwan ne yɛkɔto no na lady no lady no te hɔ lady no yɛse lady no ɛyi sister ba ɔde panimu o nyɛ nkɔla o my panimu ɔde yɛfrɛ nana kwamina tɛm nana kwamina tɛm kwamina tɛm nso na tuo sɛ wonim wɔdwene sɛ tɛm no yɛ bosom ɔbɛka tɛm tɛm no a ɔbɛtɔ sɛ papa no a yɛfrɛ no tɛm Ne tenten ne kɛseɛ nyina te se. Papa panin. Ɔbobɔ apɔ wo na ɔte sɛ mote. Ɔbobɔ apɔ yɛ biribi bi sɛ. Mote a. Ayɛ sɛ sɛdeɛ si ka sɛ mote yi. Saa na wayɛ. Na ne tenten ne kɛseɛ nyina. Ɔno deɛ ne nwi ne mpira fam na bɔdwe sɛ. Ɛne ɛm deɛ menim. Eti saa ɔno yɛ saa no a yɛfrɛ no tabu so ɔba ɔwɔ fans. Deɛ wɔn yɛ no wotaa mu pɛgyapɛgya nsa ti akwa ne nim sɛ ɛyɛ bosom. So obi tumi kɔtena baabi sɛ ɔno ɔkɔm antoa mi hu anso antoa. Antoa wɔn kɔm. Ɔnkɔm ɔyɛ bosom bosomfoɔ na ɛte ho. Sɛ wahu. Nti sɛ obi te baabi na ɔka kyerɛ wo sɛ ɔkɔm antoa nyama a ɛyɛ ntorɔ. Nyɛ nokorɛ. Antoa nyama yɛ nkɔm ɛno nti na da ne da nyinaa yɛba sɛ yɛbɛsua adeɛ na wo nso wɔ baabi a woatumi afa bi na wode ato wo kotodwe mu. Na obi reka a, wo nso woatumi aka bi de akyerɛ no. Yɛda mo ase. Woasi wo dan no awie, wopɛ sɛ ɔbɔ dan no so, wopɛ roofing tiles papa na wode abɔ dan no so de a Jack, ɛyɛ baabi baako pɛ na mekamfo de ama wo. Ɛno ara ne Sir Marfo Ventures. Sir Marfo Ventures, yɛakɔ akɔfa stone coated metal roofing tiles papa paa a ne boɔ da fam de abrɛ wo. Jack, yɛwɔ kuro from adjacent ɛyɛ Prime Gas. Biribiara ni a wobɛtumi afrɛ yɛ 0244 87 03 01.